me dofopa ana odi here ya wo hwe me aha eye kasamfoni afidi a fe na Adom TV ena wode TV atui na dwumadi aba betie we ye Nkuranhyensem emre me amti dwamu amedi dwumadi ho kya me edi amje so eye apostle Dr. Nita Kotego amenda ase se wa pemre na me no betu sara mo ntuo we bomodi ana afre obi na kyen se maba na ye bedi aduane pa ama ye kra ame ena de dia me de bra wo no me say shaping your destiny sebe wo hyebre no nkrabia ekura wo hyebre no nkrabia nkura wo biara ye do ba asase ope na ye de hye wonsa se abraba abeboyi enema abesua ni abeye ni abeka no be hye wo hyebre no nkrabia ena de e bia na ubu kompo he wachi bebia ofri ba enye ena hwe bebia ogina nso a enimu ena wo hwe odaachi nso a asenda so oni ho empaba me no betu na muntuo akire okon abetimi afaso na wo hyebe no nkrabia agina aye wo mama ene odehye nkrabia emfa bebia wo wo emfa bebia wo fire emfa ho edimpo ede to wo di omni se napai anenra na me na makwantuo mu ba nkran ena se betu madwen proso Joseph asemu a eto no no ena me fifi mu hu se ne hyebre nhyehyeye a ono ahyehyeye ye ka Joseph wa waka Bible da woni mu a onkan so bia na wateda abrantie ketekete a wonya mfe di oso a onya daeso e kire onuanom tie daeso eye onihade hunu entoni pa bia no wo hyebre be yi a yese wonya onihade hunu ana daeso efa ni adankwa ma wabrabo besie Joseph oso daefa ne dankwa ma eno ka kire ni nua mema wo so daeso efa wabrabo ho tesai efa na adwuma wo yo efa no wade efa mo apomodini efa your life in general. What are the ideas you have created that will create an end of glory, honor and greatness? What are dreams you are having? What is the vision or the goals that guard your actions? Joseph had a dream. In other words, Joseph had an idea of his hand products. Joseph set a goal. And to a woman said, Onyada, so if an abrabon so bear mama. But Neja, a friend, a suman and Miramono, one opportunity. Tie, Neja, a friend, no suman and Miramoson going in your mano. One can say, I may your dish, and I may send us one Debbie. Odi a chile, a coyoni and a jacano. What should I have for a brother who said, Obey President Danquamba? And so, baby, I say, Ofano, not one Oda so, and wow. Nempo okodru baby a onuanam wono a ommen wom no Bible no kire se onuanam fa ne ho adwempo se obeku no abraba wo bue no ebia na nye wonuanam ebia wo namfofo bi adamfo bi ebia obi ote obro no so ebia susum bi a ye wo no ye de okɔhye ne nsa ebia ye okra bi a okura wa abrabo na afa ho apam so mo abrabo nye yi enti sa so de a ye ahwe abrabo mu ehwe nipa a wo ben wo ni bi ehwe ebi kwa ye wa adwene da wadwen proso ebi ye niye bi na eka wahye hwe ni ye na bi san se usuban pen na okasa ben no ne ye ben na ebeku na ontimi kodu nkrabia awie de yepa ebi wa nyonko bi ebi wa futuo bi ebi ye mfoni bi akohwe ebetimi aka won nkrabia ahye aku na ye kire se de shamna donko nunkum na woton no woton no mananafo ahoho abrabo ayebu emfa ho ye de ne kwa so oye din na de amehwe ne se onya hobrase e won kwasum onya hobrase esua nyansa e won kwasum abrabo amebu eminim ne ekura wonsa no se we abrante se ababa se empowedu mpemponso a we watwa degree ebi watwa masters MPhil na wakunkun se abrabo nyina mbeka ho ahobrase ehia ma wo abrebiara ahobrase mu ono okura ahofe enye anim ahofe suban pam ahofe ema na no so manhira ba ne wura fie na mpo ne wura yire eden sohwe beto no na Joseph yade mame yefe esan se woni babia wo kontino wampe amrumu wode
Many of us have killed our dreams based on immediate pleasure. Amunumu ode eye amunu oda ene ya menye we na me hontomi me ko bokro na me hontomi me ko pe bema we na me na me hontomi me ko fo ba we na me hontomi. Just a shortcut. Joseph wanye bi o se mami ukunu eye me wura na me nyankopon so osoro me ni wachi ense me hyebre na me nkarabia ensohwe bi ba wa brabo mu a ensohwe a edo ko ewe bone etwa nkarabia so empe wo de ene ne gi achi enkope sebe sa nioma no Joseph afutu ode ma me no nempo wani sa akono de na chi no ye de asem to no so ede no koto afiase nempo ehompo wodi obuo pepepe yo ene angobrase ene de tra ho ema na brabo eso prison ni no awo ho no wodani no ani ame epagya no afiase ho bebia semre woyi eyo bremu ene ye bre asa wo hye afiase ena Ghana edin jaisa dede ni yo na ma ho brase ma onyansa ne nyamesuro na fatra ho na pisa ho se kwambe so na mefa apie afi afiase ha. Winim, when you complain too much, you dwarf your decision-making processes. When you worry too much, you kill your innovations. When you murmur, you kind of sabotage your strength to work out of emotional and physical prisons. Stop the murmuring, stop the worrying, and stop the complaining, and focus on what you need to do to work out of the walls of your prison. Joseph asemo ka kire me no ja atete ni anwinwi ani subobo ani empo ebobo ani se ena ye bro ja isa subano Joseph asemo ka kire no ja isa subano na bisa ho se suban be na metiba tra se efie wi ase na empo manya da eso na ayimi apie esan so ohan brase nti no anapa osore akọhwe prison fo aka no bi so nsam ho te sai ohu ni prison mu yompo no oda wodo adi oni bie no o okoko bi so nsam na pa mu ho te sai o ohu no tibia bia wo mu ya no nya hunu se ahobrase ne odo enye odo fon no o odo a ni die wom odo a ejina yie na be pagya ho na bible no kire se emira semu no na djuma be daadi na oye adwuma no ma ne so ani ohen ne frɛ no e ma ne be kire da ase no kire ase wie no e na adwuma onim ye no no a twedi amponde ahye ne nsa no no wo adwuma be na onim yo, and he did it with mastery and discipline. O hye no so ohen anim na oka se ye so oka na kire ohen no na yese eso ohen ani eso ohen nko an nyina ani e na ohen pagya no de ne kawa hye ne nsa e ma no gold chain o ne trafo ponko so e na edi nanim monkoto no o na eba no o free prison e ma ba ya dini ya koto no esan suban o de tra prison ho esan se otimi da ni suban di e wo henanim. Whatever you are given to do, do it with a mastery skill. Make a santua at the production room or the mastery skill in addition to tekotego. Make a frank at the sound san or de hemie anyone near kan hu nyinara Christopher ne mfefo nyinara Prince nyina one day adwumaden hwehunu pa na de hweme a mensa kan we nia onim ye bia no mahunte. Competence and excellence creates waves for you in public and everywhere. Competence and excellence se wo ye adwuma ne hu se wo de wonim ye ebroso na ehutwa sana Joseph gina ohene ne mo ye obie na no kan sem a eto ohene akoma so ehutwa e mo ohene pagya no eye ono se ono ohene ni wa ono Joseph na wo ho a ofiri ba bia Hebrew ni ba afi obaya museum ohene. It doesn't matter where you are, as long as you live a love of love, as long as you live a life of humility, as long as you live a life of service or the sum and a communion ho ahobrase no di free hoko afiase wodo no de tra afiase eni nyamesuro eni suahunu ema empo ne kasa eso henani wankasa na mo de mabehye prison na me bre me ko kire bibia se njiro hen no empo me kwa me nka no kire njiro hen no mo de mabehye prison me nya bone na mo de mabehye ha me nua ebobo emwa anwinwi emwa oware anya ntidie usika sema sa ntidie
jai saa nwinwi a wo nwinwi ni sobo bo no na pe wodo tra wakoma so na pa ahobrase nya suahunu ne bisa won se ede na meyo a ho betwa ede na saa me metimi ayo a ho betie na me de aboa mabrabo ne awiase nyinara ka se Joseph na futuo no de mo hene o e mo hene pagya no minim adwuma wasua anampo adwuma da wakoma so a wo sua ka kire won say I want to be a master of the skills. I want to be a master in the field where I am. Yana black star for kobo bola na Ghana for tiachiri na wa bon uni bobo uni mbo akobo obi ya ade na ehun ntia ja sobo no bo ne bi sa say de na me so mayo a me de ho betwa de nwate na wo de mpabo atia ne pa na chiri wo da say obi ye na ade na wa hunu yo a enya sobo na de bo no ne mum kwan ben so na obeye wo de a obetie ne gya se obo sobo no e do ko gya sa agogo ma so a 10 minutes wan hwa e de oxygen masi so wo me nya dede ne yo e na man pani wa say yo e na mpini wa say yo ko ye bi na he ye nya sobo no bo ne mi se ho se me soso e de na me so meyo ama ma brabo edimu na ebi aka mabusua me man ene me bro no amete so so wo dwadwe mpa we na me so medwene me de sa ebeyi okunu ne oyere transne bi say e de na meyo ahobrasem no odomu na empo ma wade edimu ayeye wo ye adwuma e de na be no odo ne ahobrasem na ma wonsa no adwuma atwa na ma adwuma na edimu bisa ho sensem we na ma menya ha nkire wo se Bible na me kan kire wo no enye nsem kwawo eye adesuade ehun papa wo mu me Joseph din beja na ka kire se fi na akui me Joseph abrabo be ya chanso de mama abrabo na dan kwa me so nkrabia be fe emfa ho nkwaso ma mekom emfa ho afiasa meda de tie bia no awiye no na ehia odofo we be fe wate abrabo be dim wate wunye yi a menya adwumade we di me mpa abo ne se nia wo ye nyina be so abapa na aka wabusua aka obro no ene wo man na me nurse na menya ha na me na me producer na Adom ma se ebi ho ofesa asantoa me producer ba kope na eja we be kampadu me da mo ase o production room na me na empo Frank na osmosis ase na me na Bright Prince na Christopher so ase woni onyame entina